Yeah. Lil Wayne ne Likey. Ɛhɛn, wɔn sɛ adwuma no saa na ɛteɛ. Likey baeɛ no nso no, wabɛ pave way. Ɛhɛn. But me me hu saa ntawantawa me fi sɛ ɛyɛ hype. Ɛyɛ real. Dabi ɛnyɛ hype ɛyɛ ɛyɛ real. Okay. Sɛnea funny face deɛ no yɛɛ no saa nso na wei nso yɛɛ ɛyɛ real. Mɛnka se ɛno no yɛ YouTube nti ɔnyɛ actor. Mm. Ɔyɛ actor. Dɛn na kyerɛ sɛ ɔnyɛ acting na ɔyɛ anaa mm. acting no no ɔnte ase ana? Mm. Ɔnte acting ase. Sɛ woyɛ no wɔ YouTube, woyɛ no wɔ whatever. Woyɛ actor. Wo acte. Wo acte. Okay. Nti ɛno ne na ɔnte aseɛ. Nti sɛ na. Ɛno na wan nte aseɛ. Ɛno na Lewin ɛnteɛ ɔhɔ n'ase. So pa kyɛ sɛ wɔn acting no wɔn te yɛka sɛ obi yɛ actor wɔn te aseɛ. Lewin nte aseɛ. Ɛsɛ ɔkɔ find out the meaning of act, actor. Wo bra panyin Lewin na ɔka saa asɛm. Wɔn te acting ase. O nɔkɔ na mɛka wɔn te acting ase. Wow. Ɔnkɔ no nkɔ ɔnkɔ find the meaning of acting. Yɛsɛ obi yɛ actor ɛdɛn na ɔyɛ sɛ obi twa YouTube na ɔnyɛ actor anaasɛ obi twa series na ɔnyɛ actor na wotwa movie na ayɛ actor ɛne ɔnkɔ back na ɔnkɔ ɔnkɔ educate no sɛ ɛno kora de wabie school nti obɛtumi akɔ school na bi na mo sɛ ɛtumi asta saa asɛm no na ɔka kyerɛ Lewin. Oh yeah ɛyɛ nneɛma mmienu mese Lewin bɛka ase funny face deɛ no ɔbɛka ase funny face ɛɛ ɛni sɛ award no na nka yɛde ma no mm. most popular mm. at that time no nso no na yɛka obi a na ɔyɛ popular paa na ɔwɔ system no mm. cow and chicken ne adeade ne mm. ne uh, stand up comedy ne adeade no na ɔyɛ na mm. na ɔyɛ uh, favourite actor ne deɛ mm. na ɔno na ɛyɛ sɛ ɛyɛ de ne ɛkɔma no because sɛ wɔn de category no ɛbɛto hɔ no mm. Lewin ka se sɛ ɔbɛba bi koraa na ɛsɛ ɔma no 100,000, 10,000 ansa na wayɛ dɛn waba. 10,000 Ghana na dollars. Ase 10,000 Ghana. Okay. Wate ase even post kura mpo no wan post. Mm. Na obi atima post. Wa market no ho. Mm. Wa promote. Mm. Wo wanyɛ. Mm. Wanyɛ hwɛ amanfo amvotu ama wɔn. Mm -hmm. Even award no kora san kasa tiae. Sɛ wokɔ mo akɔfa dua ɛyɛ dɛn ɛde ama wo. Mpakyɛ wotie? Mm -hmm. Na waka saa asɛm nyinaa. Na nipa no wɔno no na yɛde ma wɔn ato. Mm. Saa time so na nipa no nso ɛwɔ edin no. Mm. Mepakyɛ ne yɛ vote de ama ne yɛ de ama na. Wowɔ ho kwan bɛka sɛ ɔnyɛ actor. Ɛyɛ mo ara mo de hyeɛ mo piesie Nana Tilly na ɛnɛ masan so ne mo adi nhyia biom wɔ Attention TV so mpamokyɛw mo subscribe into this channel for me na mo share videos no across all the social media platform no so mfa mma me saa na mo like page no nso so aka ho na mode mo comment no nso ɛɛtae toɔ na emu ɔden yie de ama me mepamokyɛw aa wo subscribe into this channel news biaa ɛba no training eh news ɛha na mobɛte no first ɛfa no political aspect nso so a ɛha na mɛba abɛgye akonya no magyaa mu nso so de agu hɔ de ama mo nti mepamokyɛw mo subscribe into the channel for me ɛnɛ nsɛm bɛn na ɛretrɛne ɛwɔ yɛ social media platform no so ɛyɛ Kwapea ɛde nsɛm bi aba abɛto abɔnten ɛde afa ɛyɛ Lewin sɛ ɔne Doctor Lykke nsɛnsɛm yi a ɛbaeɛ me ara na mebɛgyaa mu agu hɔ mommyɛnkɔ na mommyɛnkɔ tie nsɛm a ɛyɛ Kwapea de abɛto abɔnten. Busy Yeah. ɛwɔ kwan bɛn so? Sɛ ɔyɛ ahomasoɔ nom ne adeade na wote ne nyinaa wowɔ mu. Yeah, sɛ deɛ. Adɛn ntia? Deɛ. Because me me mehu ne saa. Yeah, sɛ deɛ deɛ ebi a ɔno no wafom no na ebi a ɔba ba out abɛka saa. Mm. Wate ma se? Mm. Ɛna sɛbi sɛ obi ba na ɔbɛka biribi a na wo so no wowɔ adwenkyerɛ bi na woka it doesn't mean sɛ wotan nipa no. Mm. Ɛyɛ nneɛma mmienu. Mm. Mese Lewin bɛka ase funny face deɛ no ɔbɛka ase funny face ɛɛ ɛni sɛ award no na nka yɛde ma no most popular. Mm. At that time no nso no na yɛka obi a na ɔyɛ popular paa na ɔwɔ system no cow and chicken ne adeade ne ne eh, stand up comedy ne adeade no na ɔyɛ na na ɔyɛ eh, favourite actor ne deɛ na ɔno na ɛyɛ sɛ ɛyɛ de ne ɛkɔma no because sɛ wɔn de category no ɛbɛto hɔ no Lewin ka se sɛ ɔbɛba bi koraa na sɛ ɔma no 100,000 10,000 ansa na wayɛ dɛn waba. 10,000 Ghana na You dollars. ase 10,000 Ghana. Okay. Wate ase even post koraa mpo no wan post. Mm. Na obi atima post wa market no ho. Mm. Wa promote wo, wanyɛ wanyɛ hwɛ, amanfoɔ amvote ama wɔn. Even award no koraa san kasa tiaɛ sɛ wɔkɔ ɔmo akɔfa dua ɛyɛ dɛn ɛde ama wo mpakyɛ otie na waka saa asɛm nyinaa na nipa no wɔn no na yɛde mo wɔn ato saa time so na nipa no nso ɛwɔ edin no mepakyɛ ne yɛ vote de ama ne yɛ de ama na wɔ ho kwan bɛka sɛ ɔnyɛ actor. Ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ actor? Funny Face ɔnyɛ actor ana acting? Acting no na ɔnte acting n'ase. Ɔsɛ ɔnyɛ actor na acting no ɔnte ase. Ɛna yɛsi ɛnyɛ even best actor o, ɛnyɛ best act, favourite. Favourite actor. Wobɛtumi ayɛ best actor but wonyɛ favourite, wonyɛ amanfoɔ favourite at that moment no. So ɔno na ɛyɛ amanfoɔ wei ni na Saturday Enti you bi ni think gyina say you think say at that time no na Lil Win wɔ kɛ di agorɔ kɛkɛ ana? Ɛhɛn, at that time no, ɛna Funny Face fa na ɛsɛ ɔte aseɛ sɛ this saa level ne deɛ na ɛyɛ ɔno a ɛne ɔtwe mu tan a na there is no doubt. Nti ɛno no ɛyɛ just ɛɛm sɛ popular actor wa anaasɛ favourite actor emu baako, nti na ɛyɛ They sɛ ɔte say ase no na ɔka sɛ ɔnyɛ. Ɔne like so so yɛsɛ ntawantawa kɛseɛ sim. Lil Win ne like. Ɛhɛn, wɔn sɛ adwuma no saa na ɛteɛ. Like baayɛ no nso no wabɛ pave way. Ɛhɛn, but me What me hu saa ntawantawa, me fi sɛ ɛyɛ hype, ɛyɛ real? Dabi, ɛnyɛ hype, ɛyɛ real. Sɛnea Funny Face deɛ no yɛɛ no, saa nso na wei nso yɛɛ, ɛyɛ real. Mɛnka se ɛno no yɛ YouTube nti ɔnyɛ actor. Ɔyɛ actor. Then ɛkyɛ sɛ ɔnyɛ acting na ɔyɛ ana acting no ɔnte ase ana ɔnte acting ase. Sɛ woyɛ no wɔ YouTube, woyɛ no wɔ whatever, woyɛ actor. Wo ate. Wo ate. Nti ɛno no na ɔnte aseɛ, nti sɛ na Ɛno na wan nte aseɛ? Ɛno na Lil Win ɛnte ɔhɔ n'ase. So wopa kyɛ sɛ wɔn acting no wɔn nte, yɛka sɛ obi yɛ actor, wɔ wɔn wɔn te aseɛ, Lil Win te aseɛ. Ɛsɛ ɔkɔ find out the meaning of actor. Wo bra panyin Lil Win na ɔka saa asɛm? Wɔn te acting ase o, nɔkɔ na mɛka, wɔn te acting ase. Ɔnkɔ no ɔnkɔ ɔnkɔ find the meaning of acting. Yɛsɛ obi yɛ actor, ɛdɛn na ɔyɛ? Sɛ obi twa YouTube na ɔnyɛ actor, anaasɛ obi twa series na ɔnyɛ actor, na wotwa movie na ayɛ actor, ɛne ɔnkɔ back na ɔnkɔ ɔ ɔ ɔnkɔ educate no sɛ ɛno kora de wabie school, nti obetumi akɔ school na bi na mo headmaster. Saa asɛm no na ɔka kyerɛ Lil Win? Oh yeah, sɛ na ɛyɛ wode wo ho hyɛ school no, ɛyɛ sɛ wabie no kɛkɛ o, fa ho hyɛ m bi. Wo joke anaasɛ w'ani abere? Amani abere. Lil Win wabie Sɛ school Lil nti Wayne- sɛ obetumi akɔ start P1 a, ɛbɛboa no. Sɛ Lil Win No educate. Yɛka sɛ obi yɛ actor, ɛnsɛm wɔn bi te wɔ hɔ aseɛ. ba out ɛbɛka a, it's not logic, it make sense. Ɛna mekyerɛ wo sɛ wobɛ retract deɛ ɔka yɛ no anaasɛ wo Dabɛn. so sɛ wo se ɔnte act, yɛka sɛ obi yɛ actor, ɔnte Ɔnte aseɛ. aseɛ na kɔhwɛ ne video sɛ ɔnte actor, ɔnte acting ase. Ɛna wo retract saa asɛm no a woaka no? Dabɛn te sɛ wawie school no na yɛama no certificate. Mesan ma mo akɔ aba biom de ba Attention TV so. Makora mo da sɛ ne yɛsan bɛhyia.